Domongo ye no was Savannah Mantem no emo na eye mrashibedwene ye wo bimbilo no kra na ye defense minister Dominic Nitiwo watimi akotwa homemu ewo ho na ni nyina eye adankora makomako aduasa ya mpanimfo asie ehwe na asrafo mo honom bi enya baabi na wadi wontiri ato. Defense minister was sanction mrashibedwene a wogina ma wonom a wo bimbila Dominic Nitiwo edin kan ko ohine popro wo gonja ya gbongura bekunuto sualijewu asuyeye e Domongo ekochia no nanimu ena ne kasaye mu no wadi tu se adwuma military high command no eye no edi akotene pa ewo amemu mu ya ne senti e wono mu asede se asrafo nyina no obepe baabi pa ama wono mu odi wonti beto se ne be ya obetumi aye wono adwuma yie edi aboa aban no senti aban ebebo ne homodin ase ade bi aya akwansidi a ne senti emma asrafo enya baabi papa mfa wo ntintuo no obehwe na wasiesie. Hold it for a very long time. I want to thank him, Lawyer Samuel Abutu. The Savannah Regional Minister, younger brother and friend who we have struggled together for the last 20 years, Muazus Said Jebe. Ohine popra wo gonja kasaye mu ene wono nso editu dwa se ene ni so bebre se soafo yi eba na so ye a waba be chia no na wono nso ahyebo se asrafo a wo kurum hono mu nyina no ebri bi a wono mehia amoa no obehwe se wode sa amoa no ebema wono na wahwe nso ama asumdwie atena asrafo ene temamufu a wono ewo gonja nyina entem esbanta mukumo nkarfafa fagata fukumo nkarfamo that I'm so Magwa Bunipe and Tammy Fulka, Asamanyas to Beurana. That he has also taken the whole of Gonja land into your hands. Nambeta, Apolomania can you to Bangani. They say that patience move can out of indeed we are sent to God.